Yesu yadawasio. Kanekesi pa. Yesu yadawasio. Mene obeche nyame asem na obefa asem na ebeboa wo. Ka amen. Amen. Amen kan se menchira. Ewiase we mu bibie no a ebetima ya amo abrabo aye yesin se odo wo beto nyame asem so. Sir. Bibia nipa de ne ho to so bia na efeli. Sanity. Ade a efeli eye nyame asem. Sir. Amen. Amen. So odo wo to nyame asem so a anya de a bedu hwamoda. Sir. Ka amen. Amen. Kato ni asefa ho to nyame asem so. Fa ho to Awurade asem so. Hwenanim na kache ni bi. Fa ho to Awurade asem so. Anya no pay me no kasa about contentment. Contentment. Odi betwi a se wani so de wo. Sir. Hello. Aye. Me se wani so de De wo. mente wonka. Ne wo. Fa Bible. 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 11. 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 11. Ye kan 1 Timothy enwoma no eti nsia ni mu nsia ekopem du baako. Yango. Eti fi asem se edufu pe. Osere Edufu pe. eti fi asem no se adufuru pe. Ko Na onyamesompa a abudwamu mu yes tene adekase. hwemanim. Onyameso pa abudwo wo mu no eye adinya Kese. kese. Onyameso pa abudwo ewo mu no eye adinya Kese. kese. One, Bible no talking about ade nipanya na wanya ade kese. Sir. Ade a obinya na wanya ade kese nya fie. Ade a obinya na wanya ade kese nya awade. Sir. Ade a obinya na wanya ade kese enye ba. Sir. Ade a obinya na wanya ade kese enye sika. Sir. Ade a obinya na wanya ade kese enye edi. Sir. Bible say onyameso pa abuduo wo mu no aya adinya kese. Sir. A kire se obi sum nyame nya nyame na wo sum no aya nyameso pa. Sir. Anyame a wo sum no aya nyameso mu a aya nyameso papa. Sir. Bible says say nyameso no obi sum nyame a aya nyameso pa no say nyameso pa no aya adinya kese. Sir. Eti ade obi nya na obi nya ade kese aya so obi sum nyame o kwampa so. Sanity. Se wonya nya santi ase we ya Okay. wani mridi obi nya. Sanity. Hello. Aye. Because obi betime nya wiase sika nyina but obi wo nyameso pa wo wade nya kese ase de o wiase. Sanity. Obi betime nya wade but obi wo nyameso pa wo wade nya kese ase de wo nya wade pa. Sanity. Obi betime tu kwan but obi wo nyameso pa wo wade nya kese ase de wo tu kwan. E wiase ade obi nya e wo se wo ma wani pere anya de wo nya ka anya de wo nya fie anya de wo sidan anya de wo tu kwan anya de wo nya sika ade obi nya e wo se nka nipa ni pere ayo obi a wo nya meso mpa obi a wo sum nyame e wo kwampa so no aya dinya kase adentia eno ni ade asani se kuramu a odi padasani entumi nyemfiri ni nsama aya na to de bia yabesere mete se nkofo okase na sofu ye wodom enti we ye ni breed ye wodom we wo sika enti we ni breed ye wo sika eye obo ye immature Christians o matwe mu no a o mu nyire ya no obo de ye Kristofu a obo de breed obi o wo hunamu niema o Kristo ni papa bia no na ni breed obi o wo sunsuma de na sunsuma de ene sai ani na mesom papa obi o sum na no nokremo obi o kre na mo kwampa so obi o nanti na me no kwampa
so obi nyame wɔ na fa no ɔne wɔ adeɛ kɛseɛ ɛnɛ de ɔwɔ dɔm ɛnɛ de ɔwɔ Rolls Royce ɛnɛ de ɔwɔ Range Rover ɛnɛ de ɔwɔ afie ɛwɔ Instagram ne Transaco obi a wɔwɔ ade kɛseɛ a me brand me de bere ɛyɛ obi a wɔsom nyame yie nyame so mpa no ɛno na yɛ ade kɛseɛ wo po obi a ma ɔnya bere no a ma wɔne bere de ɔsom nyame yie ɛfiri sɛ ɔbɛsom nyame wɔ asase so yɛwu ɔsa wɔ heaven kɔ ɛboa ne mmere obi a ɔwɔ fie ɛboa ne mmere obi a ɔwɔ kaa ɛboa ne mmere obi a ɔwɔ ware ɛboa ne mmere obi a ɔwɔ dɔm ɛboa ne mmere obi a ɔwɔ agyapadeɛ ɛfiri sɛ onyame so mpa obi putu no onyame so mpa nim no ɛyɛ ade nya kɛseɛ nano me ne obi kasa was I and I suffer what Tom no was it into any brain nam so what put them wouldn't want to many breno many bring the pound nam council many bring the bar or papa but ten when I'm in so many bring up here when them say Nami one alpha when you say we are sitting Napona or who are our Tanabia pa our heaven many Miriobia or who are one for Rosa Senko many Miriobia or who are one for Transaco Fienco many Miriobia or who are one for Solid Anko or Namaso. I put you a woman no. I did not say so I be a Christian. No, be now what anyone you pray. Wouldn't you sanity? Would I see a baby Christian? Sir, wouldn't you put any breno? Me show be I say, Nipa, wait here. Hey, na brother boy yo, sister wait there. Hey, was soon yami yo. Hey, brother wait there. Yami suma fio. Hey, sister wait there. Oni na minta mi akamo. And we na mende bere. Yami sumpa. O suma wo pochu. Yami sumpa ni mono. Aya dina aya kesiye. But we see from me radia samono. Hello. Hi. O Kristo nya wanyi no. Nani bere material things. Hello. Hi. Hey, I dear many people be free. I mean, I say I am material things. We are sending. Okay. Bible say, Mamu no we are say. I didn't me we are say. So big to we are say. Now we are doing anymore. Was it the what we are saying now? Hey, I want to makono and you are kono. And you are sitting a man who was in free and go po. Na in free a jano. Na free one summer. And to a Christian and the pre we are saying mano. Not as what we are say. And then we are saying ma. Who popia what you brena. Popia when you are sumpa. I put your woman on the one I think I can see. Hello. Hi. Sandy Parin and what you call because was if we are child, Usha, sanity, and then I'll call the Beko. Baby. When you call because our baby, I wouldn't ye and walk out the Beko. At the being why the father says, so I will free my car the Beko. Sir. Tiachina Mekano. At the being where the father says, I will free my car. What the Beko? The other father says, to be a new free my car, better the chili. A Tinano David Kansembi was at the jump and I'm a free man. I am by at the jump and I'm a Sadiaco. Manipria or Pabra Botene, Manipria or Woodnam Sompa. Now I put you on the Potono, what you say. Namina was some no, or Nika but the Botono, or near what dear but the Botono, or Taponte but the Otono, or Yatadis but the Botono, or Nisica and the bottom but the Botono. Now what's it no? But the Botono. So what did we see Yamina or when Yamasompa? I put your room when not there so. Sure. My name will be at that. When you get here, me who says of penny catch a free fa. Ebe di so for sentiment dia eti asore kase ye e wo aprepo owu ye wo jan ho wo ko si dan kase si taifa wa vanko me hu se sofo bi sore ya ne fa ni ditonitu obesi dan won cry race course e ye dem won nyina no e ti say ties e na hu nyina ne ye gold e poma nya ye gold e fom nyina ye carpet so owu wa vanko sa ne man ne mere obi osum na me sompa a ne botono e wo nyame a wo sum no kwampa so to be the guy kura ne hoto no obeda bonten kwa o de botono o ni de obedi kwa ne botono na ni mmiri obi a wade nduro bi ka
na ni mro bi ska mro bi kono sa nipa na wa adi na kase wo po bi o wa de kase a nipa wo sum nyame e wo nyame sompa emu na ne potu no wo nyame sompa ni mu say yo sa enyo o wa adi na kase Bomu ye nyame sompa bu to aso na yamfa hwe amawi ase nanso yentumi mfa hwe mfiri mu nko ote eti na meka kire wo se de wo nyame sompa de potu no on wa de kase aya na me hwa asofo bia no mo ye be se they are child, they are babies. Why the catch also be when you and Masumu of our Namuniamaho, or be an editor Namuniama be a Christian baby, why you are crowing Masumu Nini, what did I make a on say, or be when you and Masumu piano, Nanin Yasiniamaho, oh, free and fun, who can fun, then anything one in Dame Sumpa Walsom, and so you say Namio Cranon, or Cradicas and only at Chapadia, and was a depa apparition, and New Yasiniama, was it the India, and this one you previous Yasiniama say, ye free Yamabi Yamapa. No, ya fashion ma asi efri muswakwa ya fashion ko it is our cow so wo domo so wo asoda yo so wo sika ho so wo fio so we need to so we need no fuso so wo tie yo I do not care bomu ye so no my God. My God. Jesus. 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 Okay. Mon fanentenase. Munya ode mon fanentenase. Hello. Aye. Shamani. The only same money previous in your man say. Was a year by Yam 500. Amba. Ye cost I am 500. And free munko. It is born in Mriviasin. Sir. Who be money prayer? Money bring a mesumpa. Sir. Abudu. Sir. And the crowd when you are dinakas. Sanitary. To us. Na sir. Yawo nnuane ne de yede kata ye ho a moma eno awra nurse mmamo ote se wo nnuane ene de yede kata ye ho a ene ba bia wo de tutu ne ntoma kata ho a se wonya bi di na wonya bi sha bible se manu ane de en nurse mawo tie me I'm not saying se manya adwuma ye adwuma bomodi na ye adwuma but emma woni mbere bibia ewiase atim no e wasa wo ye adwuma but emma woni mbere bibia ade ba ko a emma nipa bebere ahwe ase e wo abrabom na mesum ene se omuni saade we omuni so de omo ne bonno de o my God onipa bia ne bonno de o bia no tom nsam so hwem sanity adwuma na wo ye ne kakra nyame de be ma no mo ni nso sika na nyame de be kura wo no ma wani nkon hello what say se munya de madi ni dem be katam ho a moma no ndoso mama moma no anoso a kire se abrabo nyina ni mama kan sam hwehwemanim okay wunya atare hye wunya aduani di wunya ba bi di teto ade mbiem na aka. Okay.
abrabo nyina na maka kire on Sir. say ye kunipa Okay. ye twitwo bi nanti ye ba abrabo bone My God. e dia pesika nyina ye niam amiensa Sir. e bia beda de obedi de obehye Sanity. ka amen Amen. etu ose mu da de mbedie ni bebia mo beda ne de mbekata mo amo enu ansom bo mamoto aso Na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no twi sɔhwɛ ne efidie ne nkwaseɛ akɔnɔ a ɛnyɛ mma nipa na ɛtwi wɔn kogu ɔsɛyɛ ne ɔyere mu. ote hwebanim onipa biara ne ni anso de wo na na ni bira de Okay. Bible says sankofo de hwe nsɔhwɛ pii mu number 1 akyerɛ sɛ wago di anso de nyame de ama wa wobɛkɔ akɔ hwe nsɔhwɛ mu Sir. minima bia wo mama ni anso de ɔmo wɔ na ɔmo kɔ pesika duro ɛnɛ wo ɔmo abɔnten a wo sɛ ɔmo ni gye ɛka mo dem ano musu Sanity. ɔmo ahwe nsɔhwɛ mu Sir. ha minimum nkurɔfoɔ a wɔne ne kunu te a n'ani anye ne kunu ho na ne kɔbere wɔ bi kunu kɔfa ne kunu akyi na ɔkɔnya HIV minim bɛrima a n'ani ansɔ ne yere kɔpere wɔ bi yere akyi kɔdi ababaawa foforɔ bi akyi a na nipa ne ho so no ɔnya AIDS na Bible sɛ ɔmo pɛ ɔmo anya ɔmo ani sɔ deɛ ɔmo wɔ no na ɔmo pɛ ɔmo anya ntɛm de kɔhwe nsɔhwɛ pii mu if you don't become content with what you have you fall into temptation. But we say me ready asam no. Me hu asɔfo a ɔmo di sɔfo Okay. na awurade ba nipa kakra wɔ se dɛ me mpɛ me deɛ mepɛ sɛ yɛbɔ me din na menya nipa 1000 Sir. na ɔkɔtɔ ne kra ma bonsam ma nipa 1000 ma ne si asɔɔdan wie ba bonsam wie waku da to atwe Sanity. But we say me ready asam no. eti na Bible say so obi na wiase japade nya no ɔhwɛ ne kra fa so bɛ ne wɔ so wani asɔ deɛ wɔ na wo brɛ wo pɛ wo nya wo hwe bonsam so hwem Bomuye. ma wani sɔ deɛ wɔ ɛnna yɛ wo deɛ Sir. bebree yɛ adwuma ketua adwuma nani ansɔ kɔbɔ kuro no wɔ adwuma nkɔ wie sika Sir. yɛkyi na yi na di ne wosumi aketua kaka na no wɔgye ne kora sa abɔ no ɛne si ayi na die ɛne sɛ ne wɔtewa no wɔnya kakra didie no mu deɛ ayi na yɛ ɛnam sɛ n'ani asɔ de ɔwɔ nti na wɔpere ne wɔnya nti wakɔhwe nsɔhwɛm ama ne n'adwuma firi ne nsa sɛ mante bia de wonya 1,500 a afei de mante wansi de kura nya de obɛnya adɛnti a wɔpere ne wɔnya nti wahwe bonsam sɔhwɛm But we say me ready asam no. woni ma de kontia na youth ni wu bebrebe girls young girl to one abrante bi ahyehyɛ awadeɛ a woni abrante net wo abrante ne kɔba wonya 10 cedi 20 50 100 mani didi na ni nso ohu sɛ ne nam fofoɔ hyɛ human hair 30 million Sir. 3,000 Sir. ne nam fofoɔ hyɛ acrylic nane ne nsa 2 million Sir. 200 Sir. ne nam fofoɔ hyɛ boutique ntadeɛ enti wɔpɛ bi Sir. wani bɛba wo soɔ no na wo so wogya bɛma wo ne ne tewo na wɔhyehyɛ no awadeɛ na wɔtim ma ntɛn agyafɛ sɛ 100 cedi didie no wɔkɔpɛ bɔ yɛ wobɛtumi ma no 500 and 5,000 adidi 5,000 ni ne so yɛ sakawa Sanity. enti wɔkɔpɛ sakawa sika because young boy ne ba no wɔda Benz latest mu enti boy ne de 5,000 bɛmu adidiɛ Dubai holidays wɔde wobɛkɔ Sir. London holidays wɔde wobɛdi Sanity. wɔde wobɛda Accra King Pixie wɔde wobɛda Golden Beam Golden Tulip Sir. but the man wouldn't feel say kɔba sɛ wɔpɛ sacrifice ya baabi akyekyere aboa no wɔn ayɛ saa no Sanity. sɛ wɔba 5,000 di yɛ no sacrifice so duru hɔ a wɔn ɔdɔ bɛyɛ But we say me ready asam no. Bomuye. eti na young girls bebree ɛgya mɛmɔ mu na wɔn ahyehyɛ awadeɛ because Bible say deɛ wɔpɛ no wɔnya no wɔtɔ nsɔhwɛ pii mu because wɔpɛ sika ntɛm
nyama dia ye ma hima he aba a live flashy life no and am younger se bebre wu na no me ye council office here last 3 weeks Thursday asem we nka ni se me kaba na so me ka kire o lady be by office council was suffer oba wa dress wu so ye sleeping because wa share atare gon wa boduku me ne it was suffer me problem me dey very simple and am say ma me dey na ha was suffer me te wa na toilet mu mu afiri ma ya say ba me te wa na gogo me firi ma ya say ba me ne te wa say ya suffer ma pad ma sa so abo pampers because I want the bad and so come so for bon and when am dey china ma ton kan baba and am be say asem sada wo ye duma be so for me na adwuma and am be say be ma be na ne te was be ma me ne te no wo ye be ma ton phones awrade bi me ne me say be ma no wo ye saka wo ye game boy but what the phone ton na to se keke na boy ne die na boy na sacrifice again na ya say the more na toilet mu mu ano e dore ya e ba no na boy ni sika no so ba ade odi aye again no me hwe na me ka asem ne te no what office afre bo na ni ado osu na me ka awrade ase wo ka ye say the wo pe ni wanya no what to bron sam so we pi mu it is a wo pe wanya no ni anso de wo wa you fall into the temptation of the enemy no ni so de wo kakra won na ye wo dia be ma no na ye wo dia opa no na ye wo dia sika no na ye wo dia je na me de bo ansa ko ano no ma woni nso e bi se wo pe wanya wo be to ka dia ma bon sam wo so fa wo hwe me wo kwa so na nipa 100 na beba alo na ye wo dia e mre tu se we ma nipa 1000 wo de beba mpre wo so wo pe nipa 1000 wo be nipa 1000 no but wo be to ka dia ma bon sam why the devil do not give anything for free he always exchange that sika obeje okra ma udoma obeje okra whatever the devil gives you is not free of charge so wo pe wanya o ton so shim bo sam ye bo mu ye